Ɔrebɛhyɛ no awerɛhoɔ. Sɛ ɔte aseɛ? Ɛno nti sɛ nka ɔyɛ wɔ bi a, wo nipa korɔ no kekaa saa nsɛm no ɔkɔkyɛ, ampa o, me koraa no ampa o, ee, wei koraa nka wɔsɛ metena fie bɛɛ, ayi, bosome bɛɛ mmiɛnsa koraa o. Wɔte fie no deɛ na wɔreyɛ, ɛyɛ awerɛhoɔ. Dɛ, ɔno nko ara na ɛwɔ hɔ. N'adwene no, obiara ne no nni nkɔmmɔ. Nti da biara ne se akwadaa no so na ɔdwendwen no wɔ su, na ɔdwendwen no wɔ su. Ɔhunu sɛ ne happiness nie nti wamma nipa no ɔfrɛ no no anrɔbe ne happiness. Ɔbaa adwuma. Nti mesrɛ wo, Nyame de wo firi baabi na aba baabi, mma obi nwia w'anigyeɛ mfiri hɔ. Abrabɔ nyɛ competition. Ka kyerɛ wo ho sɛ, sɛ nipa no kɔ n'anim a, ne mmerɛ na aso. Sɛdeɛ ɛteɛ biara no, wo mmerɛ bɛso. Mpo sɛ Nyame se sɛdeɛ mede wo asie no, saa koraa na meyɛ wo akɔpem sɛ wobɛwu a, wohaw ne sɛn? W'adwendwen ntumi nsesa biribiara. Ɛntumi mfa nipa korɔ no mmɛyɛ wo. Ɛntumi mma wonnya nea nipa no wɔ. Obiara ne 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 nkrabea ne ne hyɛbrɛ wɔde baa wiase. Be happy no matter what. Kakra bi a wowɔ biara no, hwɛ na mu ani nye. Abrabɔ ɛnyɛ kamtihye. Me din de Marcos. Aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsɛm dwumadie no, saa berɛ yi yɛabɔ no bɛdɛ ɛne yɛakyekyere ɛne yɛde asoa. Na deɛ yɛsoa no no, ɛmu ɔdi nti, mfifire bi a ɛte no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm ketewa na yɛka no kurom ha no o. Ee, nsɛm wɔ wɔɔdo na ɛnɛ voices deɛ wobɛte bi, wobɛte bi papapapa. Nti ɛmmɔ w'ani koraa, ɛmmɔ w'ani. Kɔ so ara na hwɛ Onua TV no, ɛmmɔ w'ani koraa. Ɛnkyim radio no. Ɛno nti ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Mepakyɛ wo phone no yɛ Facebook. Ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Like yɛn page no, comment na ɛhyɛ ma yɛn. Ɛyɛ YouTube no a, ɛyɛ Akoma 879. Bɔ mmɔden ara na subscribe. Mia notification bell no so. Ɛɛ last year mu hɔ no bi bi si build yɛ YouTube na ya build YouTube na build na build na na sasabonsɛm bi ebesi soɔ no wɔ ho yɛn. Nanso Nyame te ase. Enti no mepakyɛw ɛɛ mo a mo na mo hwɛ yɛ dadaada wɔ YouTube no, monsan mmra. Ɛyɛ Akoma 879. Akoma 879. Monhyɛ link no na afei biribiara ɛnyɛ kama. Ɛnyɛ obi a wo ne no wɔ adwuma mu biara no a wɔtetare wɔ adwuma ho na ɛboa wo. Obi baeɛ ɔbɛkum obi, obi bɛkum koraa kyerɛ sɛ obi no ɔno ne deɛ no ɛyɛ ɔno ne ho selfish interest, selfishness, ɔnwene wo wo ho. Aha, ebi na ɛyɛɛ yɛn no ɛna ɛyi wɔbɛyɛ saa deɛ no, but Nyame ne yɛ wɔ hɔ. Ebenezer, Nyame ne yɛ boafoɔ. Wasere ɔhono. Eh, saa na tie o. Yɛdeɛ saa ne yɛteɛ maame. Yɛnkɔ na yɛne yɛn nua baabi nkɔdi nkɔmmɔ. N'ano fiada. Yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ paa. Na asɛm no, ne nkorabata no ɛdɔɔso. Ne nkorabata no dɔɔso. Nti yɛntumi anwie na ɛnɛ deɛ yɛbɛwie. Yɛkɔ bɛrima no hɔ, yɛkɔ n'asene hɔ, yɛkɔ ne kora baako hɔ, yɛkɔ kyɛ sɛ ɛdɔɔso. Ɛna voices yɛgu akyire a ɛwɔ sɛ wotie nso ɛnyɛ voices wa. Ɛno nti ɛnɛ yɛne mo ɛna ɛhwe ɛde abom. Nikki Pizza Fan Club UK ɔsɛ ɛyɛ ɔdɔ nko ara na yɛde kɔ yɛnim. Ɛna Ghana Association wɔn dwumadie no sɛ wɔn boa oni bi wɔn wɔ site no mu. Wɔnom ɛwɔ Italy, Mantova Viadana ɛhɔ ɛna wɔn wɔ. Wɔn ka yɛn ho pampee ɛna yɛdi dwumadie yi. Na mmom akua memfa wei nka ho because ɛnɛ yɛ 22nd wɔ ho nti ɛnkyɛ na 14th no ɛnkyɛ na aso Valentine no na aso awie mpo na kyerɛ sɛ akoma akyɛdeɛ no nti ma memfa mfam kakra. Akoma akyɛdeɛ no yɛdeɛ no yɛ 14th. Nti yɛsɛ kakra a yɛbɛnya no yɛde bɛtɔ ntoma ne ne ɛmo aka deɛ yɛnya ne ho. Deɛ yɛnya nnɔɔso nokorɛ, deɛ yɛnya no nnɔɔso nti yɛde bɛtɔ ntoma ne wei ɛmo no ne anwa kakra aka deɛ yɛnya no ho na afei yɛakyɛ ɛde ama akunafoɔ no ne enyanka. Yɛnya nyanka fie bɛɛ 4 koraa no a ne yɛkyekyɛ mu wɔn ba wɔn abɛfa wɔn adeɛ na sika kakra ebenya ne yɛde atoto so. Sɛ yɛbɛnya bi atoto so deɛ a ne yɛde atoto so, sɛ yɛnya bi nso ɛmo no ne ntoma no ne ntaadeɛ no na yɛahyehyɛ no boaboaboa na yɛde ama wɔn mo. Nti wei deɛ yɛkɔ so ɛn Friday no me nua bɛrima bi hyɛ me bɔ ɔsɛ maako 14 February no me werɛ mfi mo aka me werɛ mfi me boaboa me ho mede bɛba ansa na 14 February no ɛno aso. Nyame nhyira wo sɛ wa promise me. Nyame nhyira wo papaapa. Nti Nti yɛgu so a ɛka yɛ 14 February. Wo deɛ biribi a wode bɛba bia no yɛne ɛbɛgye ho. Ɛyɛ Valentine Day no na afei yɛakyɛ ɛde ama. Yɛntumi anyɛ yɛ deɛ no Christmas no because God's way deɛ no ɛbɛtwintwa yɛanan mu kakra ma nneɛma ɛyɛ slow de ma yɛdeɛ. Nanso so yɛnim sɛ sɛdeɛ tie bia no ɛwɔ sɛ yɛyɔ nti yɛbɛyɔ. Nti no yɛsrɛ wo ada wadaworoma na wo nso waba mu bi na wabɛboa yɛ with ɛmo, anwa, ntoma de gu, mpaboa anaasɛ ntaadeɛ. Deɛ wode bɛba no yɛbɛgye no afei yɛde asom wɔnom. Ɛyɛ sika nso a ɛno nso yɛbɛgye sɛdeɛ tie biara. Nti numbers no ɔmo bɛtena ase a papa mo bɛtena ase a moba a mfimfini hɔ no yɛbɛgya berɛ no mu awuram na yɛabɛka kakra ɛde afa ho nsan sɛ mmerɛ no ɛyɛ aso. Nti maame ni kan fa numbers no ɛma wo: 0245 30 1462, 0245 30 1462, 0599 814 926, 0599 814 926. Biribi wɔ hɔ a yɛmɛfa na yɛabɛfa. Ɛyɛ sika nso a wobɛtumi de abɛdi no. Ɛyɛ Mary Akosua Ade. Mungu m'anim ase na menim sɛ mungu m'anim ase nso da biara ɛɛda. Nyame nhyira mo papaapa. Yɛnkɔ na mene Ogre nkɔdi nkɔmmɔ. Ogre, me mo ha wia yi. Ogre, Ogre. Aha, Grace ɔsi adom. Ogre na apɔm te sɛn? Mpakyɛ, Nyame adom, ho yɛ. Friday no kɔ weekend wo dɛ yie deɛ. Mpakyɛ. Papaapa. Mpakyɛ. Obi amfrɛ wo andisturb wo peace? Mpakyɛ, frɛ dɛ ɔmo frɛ me. Ɔmo frɛ me paa. Ɛna ɔmo sɛ ɔmo frɛ sɛ wayɛ star because ɔmo hu wayɛ celebrate, ɔmo hu TV so, anaasɛ ɔmo frɛ wo sɛ deɛ? Ɛɛ, me nanfofoɔ no deɛ, ɔmo frɛ me sɛ ɔmo ahu mo TV so. Ɛsɛ wayɛ star nso ayɛ mu. Okay, nano wode asɛm bɛda yɛn wobɛbie ani soɔ kakra. Yɛka sɛ yɛsɛ ɛka no nyinaa yɛbɛsa atoa so kyena because wa wɔn mu a wɔn tie yɛ tie yɛtoa so aha. Nti no wobɛka kakra bɔ ne tɔfa sɛ bɛyɛ a nti aseɛ bɛbɛm na afei yɛmfrɛfrɛ wɔn mu a wɔyɛ involved no. Mpakyɛ, yɛfrɛ me Ogre. Mpakyɛ, mede bɛrima bi ba, yɛfrɛ no Kwaku Kye. Na mpakyɛ, me ne ne tena bɛyɛ 15 years. Ohun mi wɔ Asiakwa na ɔde ɔpɛ ɛto m'anim sɛ ɔbɛware me. Na saa tam nso na mesua adwuma ɛma me bɛhyia no wɔ Achimota. Na Achimota na mmerɛ a meba no, wama mahu tam obɛhyia me wɔ yɛ kurom no deɛ, mahu ne nipadua ba. Achimota na mbɛhu ne nipadua sɛ sɛbi ɔyɛ yarefoɔ kakra ne na ɔka gu ne nan mu kakra. Nti ɛno mu no ɔkaeɛ na mentumi nyɛ hwee, nti mesan ɛpene so ma because na madi ne sika na ɔma ne me sika na ɔhwɛ me, nti mesan ne ne tenae. Emu hɔ no, ɛma asɛm ne nneɛma bi baa mu ɛma ne maame mpo kaa sɛ kɛbɛyɛ a menwo ɛma no na mento ne badin. Eti nyinsɛn bɛbae, mebɛyare kɔɔ Amana ase ma nyinsɛn bɛbae. Mefiri Amana ase bɛduruyɛ no, ɛna ne maame ɛbɛka kyerɛ me sɛ mɛwo ama yɛahwɛ me koraa na menim sɛ menyam. Nti ɔkaa sɛ mɛwo ama yɛahwɛ no, ɛna ɔsɔfoɔ bi ka kyerɛ me sɛ ɛneɛ nti saa adeɛ a menkɔ hospital na yɛnkɔhwɛ sɛ menyam anaa. Nti yɛkɔdu Achimota na ɔmo transfer me kɔɔ Korle Bu. Nti Korle Bu hɔ na ɔmo bɛka kyerɛ me sɛ menyam na nkɔlaa no yɛtu, ɛna ɔmo maa me letter sɛ memfɛ nkɔ Achimota. Ba mebɛwo a ma ɔmo ngye ma awoɔ wɔ Achimota hɔ, ɔmo ma menkɔ Ridge na menkɔwo. Eti emu hɔ no mebɛwoe mase ne anyinsɛn no mase ne me ntɔkwa tɔkwa saa kɔsii sɛ mebɛwoe. Mebɛwo nso, ntɔkwa no saa ntoa so a a manya ahotɔ, manya anigye wɔ m'awoɔ mu ne me nyinsɛn mu da kɔsii sɛ ɛna ne ba no asesa ne nneɛma ɛde kɔ. Toa so kakra ka ho. Eti ne ba no ɛda koro meyɛ me metu kwan sɛ me Wasesa mmienu, wasesa ne nneɛma wɔde ɛhɔ no wɔde kɔɔ hene ɛhefa na na ɔne ne te na mo han den anaa mo amu fie na ɔsesa ɔsesa nneɛma no kɔɔyɛ no nso no na ɔba ebi a wo na wo tetee no, ɛna ɔsɛ daabi, ɛne yɛ matu makɔ han mɛdan matu masesa me nneɛma makɔ tena me mpo watete wanhwɛ adako no makɔ tena wo nsa no manya aban amanneɛ anaa ɛdeɛ na esi yɛ maa no sesa ne nneɛma nyinaa ɛkɔɛ? Mepakyɛw, tam sɛ tam na me ne ne wɔ hɔ, ɛdan no deɛ yɛnya ayɛ dan, yɛnya ne yɛbɛtɔ asase no. Me ne ne mmienu na ɛbɛtɔ asase no ɛne yɛbɛsii dan no. Atete na na ne maame tete me no na ma ɔde me baa efie n'ankasa. Yɛ yɛfiri kiosk no mu baa ɛdan no mu. Eti yɛwɔ mu ara na mekɔ akɔku prako ɛna me ba no frɛɛ me sɛ ne papa de kaa, saa tam no ɔnkuta kaa, nti ɔkɔgyee obi kaa aba abɛloodu nneɛma no a ɔsɛ ɔde rekɔyɛ me ho adeɛ no ne silvers sɛ ɔde rekɔ akɔware. Ɔde kɔware ɔbaa foforɔ no, ɔbaa no a wanya no no se adi sɛ wayɛ ne ho adeɛ ansa na sɛbi ɔne no ada nti no, adi sɛ ɔkɔ asesa nneɛma no de kɔ. Mattress a yɛda so mmienu no nyinaa, wasesa nneɛma no nyinaa de kɔ. Memaa me ba abaayewa no kɔ repɔtoo wɔ police station. Apolisifoɔ duruu hɔ no, na ayɛ sɛ wasesa nneɛma no kɔ. Nti mefiri Asiakwa baeɛ no, na wasesa kɔ. Ɛna me ɔmo mekɔɔ Tɛsano, ɛna Tɛsanofoɔ ka kyerɛɛ me sɛ menkɔ Amasaman. Nti Amasaman dɔɔso na mekɔɔe. Ɛna ɔmo frɛɛ no, ɔmo busaa no nneɛma na ɔse first one ɔse egu ne maame hɔ, second one afei deɛ ɔse egu n'adamfo bi hɔ. Wankyerɛ nti nsɛm a ɔkeka ne sɛ ɛɛ deɛ me mepɛ biara me ɔbɛyɛ ama me. Baabi a mepɛ biara mede kɔ a deɛ mepɛ biara ɔbɛyɛ ama me. Ɛna ɔmo se sɛ me deɛ mepɛ biara ɔbɛyɛ ama me deɛ ɛneɛ memfa asɛm no nkɔ court. Mede mekɔ mekɔ sensan biribi a mekɔ yɛɛ papers na sɛ mennya sika mfa mfa lawyer ɛmfa asɛm no nduru court hɔ. Me sika nyinaa bɛsae ɛna megyae mu. Eti ɔkɔ pɛɛ Pentecost ɛda sɛ ɔmo mmra mmɛpa m'akyɛw na yɛnkɔ yi asɛm no mmrɛ fie. Yɛkɔe ɛkɔ yi asɛm no ɛbaa fie a obiara antena asɛm no so. Pentecost ɛda amfrɛ me. Ne damfo no papa bi dii yɛn akyi na yɛkɔ yii asɛm. Papa no nso anka nkyɛ amma fie ammɛka sɛ yɛretena asɛm no so. Asɛm a adeɛ kyee a bɔe no san firi adwuma mu baeɛ sɛ mensesa me nneɛma no, wakɔbɔ besia 20 million na me memfa mpaake me nneɛma na menkɔ. Na ne maame se me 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 makɔ akɔbɔ adwaman ma obi yere aba ne hɔ sɛ me ne ne kuu twe mpena. Nti saa nipa no, me maame sɛ me mansesa me me nneɛma mfiri dɛm hɔ a, abusuafoɔ no sɛ wɔn ba bɛsesa me me nneɛma de agu kaa mu de akɔ me kuro. Na meka kyerɛ no sɛ ɔnka nkyerɛ ne maame ne n'abusuafoɔ no sɛ wɔn mmra na wɔn mmra mmɛsesa nneɛma no na wɔn mfa ngu kaa no mu na wɔn mfa nkɔ. Eti ɛyɛ saa me ne no yɛ apereaperɛ sɛ tam no na wayiyi ɔno saa nneɛma no a yɛde kɔ wa no na wayiyi saa nneɛma no nyinaa kɔ ansa na abusuafoɔ no nso aba mu sɛ memfiri dan no mu. Nneɛma a mode kɔ ware. Mepatwan. Deɛ wɔde kɔyɛ wo ho adeɛ. Deɛ ɔde kɔyɛ me ho adeɛ. Wayɛ dɛn? Wasesa ne nyinaa. Ɔde kɔ ɛn? Mepatwa ɛno deɛ menim sɛ ɛwɔ ne maame hɔ anaasɛ ɛwɔ gɛɛ ne hɔ a. Wɔde kɔyɛ ne maame ho adeɛ. Ɔde kɔyɛ gɛɛ ne ho adeɛ. Sɛ ɔso wonim sɛ wɔ ne maame hɔ a nti ebi a ɛwɔ ne hɔ deɛ a sɛdeɛ maame yi esi ne wo ntɔkwa nitan yi deɛ ebi a na wɔn ahia ne ba bɛrima no ɔbɛwaa no nti wɔsesa akɔgu ɔmaame hɔ sɛ ebi asi dɛ o. Na sɛ mekenkan, mekɔ Phoenix mekenkan saa, yɛsɛ maame bi sɛ wabɔ ne ba ho ka. Wɔn na ahwɛ ne sukuu aa, nti ne ba no awie no ɔbɛnya adwuma, wɔn ɔbaa bi akwan ma ne ma ho, nti ɔbɛwaa ne ba. Nti ɛha adwen sɛ ɛyi bɛrima yi ebetumi awaa wɔ maame ɛ, wei deɛ nsi yɛnkɔe. Nti ɔsesa nneɛma no de kɔ. akɔ akɔgu baabi. Ɔmo yɛ mebusaa no wanka nkyɛ. Afei de da koro me ne ne te hɔnom. Ɔna ɔsesa nneɛma no wie ɔba ma yɛda efi ɛdan no mu. Ɔda fam pillow ɛna ɔde egu fam na ɔda so. Ɛna mede kɛtɛ ntoma bi asɛ hɔ na me ne ntaafoɔ no da so. Eti yɛda hɔnom no ɛna mehwɛ sɛ na ɛkɔ na ɔfrɛ me. Nti mpo dɛ menim sɛ ɔbɛka asɛm bi a nyansa kakra wom sɛbi asɛm a ɔbɛka sɛ me me mmla ne yɛnda wɔ fam hɔ. Me me mmla yɛn da wɔ fam hɔ. Enti ɛhɔ no, meyɛɛ ma ɛhɔ pɛ na mesɔree. Ɛnneɛ me meyɛɛ no manka sɛ mandi no atɛm a na meredi turo. Mommra na monna. Wɔ fam hɔnom. Monna sɛ sɛ moda fam dada. Memmra no wo ne me nda wɔ fam hɔ. 6. Mepatwan. Obetu kɔnto wɔ fam hɔ. Mepatwan. Watam mattress no mmienu akɔgu baabi. Mepatwan. Ɛna ɔbaayɛ no ɔde deɛ na agu fam hɔ ɔda hɔ. Ɔde pillow ɛna agu fam hɔ. Ɛna ɔda. Mepatwan. Ɛna ɔde agu fam hɔ na ɔda hɔ. Mepatwan. Ɛna na wo nso woda hene? Ɛna me ne nkwadaa no de bedsheet bi asɛ fam na yɛda so. Ɛna mo nso moda so. Mepatwan. Ɛwɔ dan korɔ no mu, one room no mu. Mepatwan. Ti anadwo Ɛna wɔfrɛ wo sɛ yɛ dɛn? Me mmra ne yɛn da fam o. Me mmra na wo ne me nda wɔ fam o. Ɔni wo wɔ fam hɔ. Mepa kyan. Bra na ɔni wo wɔ fam hɔ. Mepa kyan. Ɛna aka adeɛ kyerɛ no. Nti ɔkaa saa na meka kyerɛ no sɛ n'adwene nyɛ adwuma. Menim sɛ sɛbi ɔyɛ gyimifoɔ sa. Ɛna ɔsɛ adɛn me ɛnɛ deɛ me meka kyerɛ no so. Ɛna mese ae ɛwɔ sɛ meka kyerɛ no sɛ ɔyɛ gyimifoɔ because sɛ megyina ahyawe bla koraa nka me memma bɛrima ne me nda wɔ fam. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ ɔka saa asɛm wɔ nkwadaa no anim sɛ me saa tam na me ba abaayewa no asɔre. Nti me babaayewa no deɛ ɔtee asɛm no a ne papa no kaeɛ no nti ɛyɛɛ me ne ne so ntɔkwa ɛna me deɛ mepie kɔdaa me mma no nkyɛn. Nti mepie kɔdaa me mma no nkyɛn adeɛ kyee na me babaayewa no bisaa me sɛ ma adɛn ɛna mekyerɛkyerɛ no ɔse maa metee ba ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ sɛ ebi a yɛn nso yɛbɛpo gyae ne life ma no. Enti ɔdaa dan no mu bɛyɛ sɛ bosome ne naawɔtwe mmienu a na yɛn nyinaa yɛda fam. Ha! Ɛyɛ asɛm oo, ee, na sesei koraa deɛ, ɛno no, nsɛnsɛm bɛn na ɛbɛba ɛba so saa no? Wasesa ayi ayi sumyɛ wɔ ɛna mpa so o. Ɛɛ asɛm yɛ kan ne fiada na ne yɛtoa soɔ. Ɛna mpa so wɔn mpa no mattress n'ankasa no egu fam ɛna mpadua so egu fam ɛyɛ student mattress mmienu ɛna awaafo yi wɔn da soɔ. Wasesa ne nyinaa de kɔ. Menim yɛbɛbisa no sɛ wo mpena hɔ o sɛ wahan dan foforɔ o sɛ ɔmaame hɔ o wawie aba sɛ yɛ dɛn. Ɔse me mmra ɛɛ ɔda pillow so sɛ me mmra fam hɔ na ɔne ɔndi me ɛwɔ fam hɔ. Ha! Ye, na wo ankasa wowɔ mfie sɛn? Mepakyɛw mewɔ 33 years. Sɛ wosii so ara a woaba abɛnya 33 years yi, mepakyɛw o, woama barima bi ne wo ada fam da? Mepakyɛw daabi. Sɛ wada fam tim na wasi wo soɔ, woayɛ bi da? Mepakyɛw daabi. Toa so. Enti ɔkaa sɛ memmra na ɔne me ɔmmɛdi ɔndi me wɔ fam hɔ no, medidii n'atɛm. Medidii n'atɛm no, emu hɔnom no, na ɔmfii me. Bɛyɛ 2 years deɛ na me ankasa deɛ ɔmma me sika ntɔ aduane. Ɔbɛma sika a na ebia ne mma no, ntaafoɔ no na ɔma wɔn sika. Nkwadaa no deɛ na ɔhwɛ wɔn. Ɔma wɔn sika a na mede wɔn kɔ sukuu. Forty Ghana, ɔyi forty Ghana no to hɔ ma me a, na mede nkwadaa no kɔ sukuu. Nti aduane a mɛyɛ deɛ, ɛno deɛ me ara me sika, sɛ no me me mma ka ho nti, me ara me sika na mayɛ aduane no. Kɔsii sɛ ɔsesaa nneɛma no kɔeɛ, ɔsan baa bio sɛ ɔreba abɛfa nneɛma no a aka no, ɔno ne ntaadeɛ. Nti ɔbaeɛ no, TV ne nneɛma a ɛsi hɔ no, ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔretu. Ɔrebɛfa machines. Na ne ba panin bɛbisa sɛ, Da, TV no nso wobɛtu? Wamfii akwadaa no. Nti ɛhɔ no mede abufuo sɔree. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, Woayɛ adeɛ, nkurɔfoɔ reyɛ mengyae. Asɔfoɔ aba. Yɛn asɔfoɔ nyinaa ka kyerɛ me sɛ mma mennyae. Deɛ wobɛyɛ wɔ dan mu hɔ biara, mma memfiri wo. Nti no, asɛ wobaa na woabɛfa wei kɔ, wobaa na woabɛfa wei kɔ. Paint a ɛsi hɔ no, wobaa abɛfa, me mamma woamfa. Woresan ba abɛfa TV no anaasɛ machine no. Nti ɛhɔ no mekɔsɔɔ plug no mu. Mesɔɔ plug no mfimfini sɛ ɔnim na sɛ ɔyɛ yie a, mɛte plug no na mahwie nsuo agu hɔ na ɛnneɛ yɛn nyinaa yɛwɔ dan mu hɔ no nyinaa ne yɛawu. Enti ɔne me peperee so ara na ogyaee mu. Enti ɔfaa machine baako kosii kan na me nso sɛ onim no amfa machine no ammesi hɔ a, mɛpae grass no. O, na saa ta wakɔgye work and pay. Yɛtena ase ara bɛyɛ one year sɛ 2 years na ɔnyɛ adwuma no, ɔkɔɔ girl no hɔ no wakɔgye, ɔkɔfa girl no deɛ wakɔgye work and pay, wanya car nti no ɛwɔ sɛ girl no mmom na ɛdidi. Ɔma no chop money ma no didi men. Na me me ne nkwadaa no deɛ sɛ wanya car nti sɛ ɛyɛ sɛ ɔfiri yɛn nkyɛn na ɔkɔ. Nti ɔyɛɛ saa na mekaa sɛ mɛkɔ akɔbɔ obi grass. Nti sɛ wankɔfa machine no kɔyii machine no firii car no mu bae ka kyerɛɛ no sɛ me meyɛ bronsam ɛna mese meda no ase. Nti ɔyɛɛ saa no da bi ɔfrɛ me a wafrɛ no no na waka kyerɛ wo sɛ me mentumi nyɛ girl no hwee ɔde nneɛma no bɛkɔ akɔyɛ girl no ho adeɛ na me menni hwee a mɛtumi ayɛ girl no. Ɛna mese yoo. Nneɛma a wosesaeɛ nso no ayeforɔ kyɛ no wogya maa me. Wokɔ no a wobɛfa nneɛma no a aka no meka kyerɛɛ wo sɛ gye. Ɔka kyerɛɛ me sɛ me mentumi nyɛ girl no hwee. Enti no ɔde a saa ɛkyɛ no deɛ ɔde too dɛm hɔ. Ayeforɔ kyɛ no deɛ ɛhe? Ɛyi ɛkyɛ yi a wɔyɛ a wɔyɛ engagement ne wei a wɔtumi hyɛ no woyɛ ayeforɔ wie a wotumi hyɛ ɛkyɛ ankasa. Saa. Mepa kyɛn. Eti ogya maa me. Ogya maa me no na meka kyerɛ sɛ. Deɛ menim yɛ fascinator. Fascinator deɛ yɛde bɔ wɔde bɔ wɔn tiri mu no na kyɛ no deɛ. Wei ne deɛ ɛso kakra. Ɛso ɛyɛ kyɛ. Ɛno na na anka wobɛhyɛ. Mpakyɛ ahe. Enti no ɔyɛɛ sɛ mekaa sɛ ɔmfa mma me no, ɔmfa nkɔ no, wamfa ankɔ, mede hyɛɛ ne bag, ɔsan yi to hɔ sɛ me mentumi nyɛ girl no hwee. Nti every time biara ɔfrɛ me a na ɔhyɛ me abufuo, ɛna mekɔbɔɔ yɛ sɔfo amaneɛ sɛ biribi hantere me. Da biara mɛfrɛ boy no sɛ ɔmmrɛ nkwadaa no sika no, ɔde girl no rehuru me. Ɛwɔ hɔ nso na meda a na adeɛ no rehyɛ me sɛ boy no menku no. Enti me manhwɛ yie a mɛyɛ adeɛ a mempɛ sɛ mɛyɛ because memmɔɔ nipa da na mɛkɔ akɔku nipa no. Ɛbɛyɛ me kra ya. Me akrasa meda koraa a mentumi nda. Enti wɔmmoa me. Ɛna ɔse de menkɔbɔ abusuafoɔ amaneɛ na wɔmfrɛ no. M'abusuafoɔ frɛɛ no. Ɔhyɛɛ abusuapanin sɛ ɔbɛba Sunday. Sunday wɔn nyinaa tenaa ase. Ɔwieeɛ ɛbɔɔ bɛyɛ sɛ three na ɔfrɛɛ abusuapanin sɛ ne maame yare. Enti ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtumi aba. Ɛna abusuapanin frɛɛ me na meka kyerɛɛ no sɛ ɔboa. Ne maame nyare. Ɛnyɛ adeɛ a ne maame bɛdi n'akyi aba kurom ha because ne maame adi kan abɛgu n'anim ase wɔ kurom ha da. Nti ɛnyɛ adeɛ a maame no deɛ ɔbɛtumi asi kurom ha. Ɔboa. Ɛyɛ nnipa na ɔkɔ han wɔn de wɔn aba. Na nnipa no ebi sɛ wɔatie n'anum asɛm, wɔhu sɛ asɛm no a ɔredi no ɛmmoa no nti no, obiara mpɛ sɛ ɔbɛdi n'akyi. Ɛna mekaa saa kyerɛɛ abusuapanin. Ɛna ɔse ɛneɛ menkɔ na menkɔka nkyerɛ barima no sɛ, sɛ wamma na sɛ ɔno tu. anammɔn anaasɛ ɔtu nnipa ma no ba hɔnom a, dwuma a ɔbɛdi no. Mekɔeɛ, boy no ka kyerɛɛ me sɛ m'abusua panin tɔɔ kaa maa no anaa ɔmaa no sika sɛ ɔmfa ntɔ petrol ngu ne kaa mu na wanante anaa watu ne kaa aba asi akwa hɔ. Mammɔ abusua panin amanneɛ na metwaa so. Nkurɔfoɔ kaa sɛ mentwa so. Enti asɛ ɔde girl no huru me. Wobɛfrɛ no na ɔdi w'atɛm, wofrɛ no a na ɔdidi w'atɛm na ɔkasa kasa nnim koraa sɛ ɔkasa. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ merema no ahoma kɔsi one year. One year mu na sɛ wankɔgya me kwan a, na wannya nyansasɛm anka ankyerɛ me a, baabi a mepɛ biara mede no bɛkɔ. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ baabi a mepɛ biara memfa no mmɔ. Ɛno nti na mepakyɛw mede no aba ha no. Oh, okay. Aha yɛ Akoma 87.9 FM, Akoma mu nsɛm dwumadie no ano aso egu so a wotie no nti, aberanteɛ yi, ne din de sɛn? Mepakyɛw, Kwaku Kyei. Kwaku Kyei. Mepakyɛw. Okay. Um, Kwaku Kyei, wo ne no tena mfie sɛn? Mepakyɛw, 15 years. 15 years. Mepakyɛw. Bere, um, bere bɛn na mo, mo breki yɛ ya? Mo breki yɛ nya sɛn? One year. One year ni. Mepakyɛw. Nti, um, watu, anaa efie no a wo ne ne si yɛ no, saa fie no mu na sesei woda so teɛ? Mepakyɛw, ɛhɔ na me meda so teɛ. Ɛna ɔno wɔ hene? Mepakyɛw, ɔne girl no na ɛte. Okay. Nti one year ni ɔma efie hɔ da? Mepakyɛw, daabi. Onsii fie hɔ da? Mepakyɛw onsii fie hɔ da. Ɔbɛ otwa mu wɔ hɔ nom but efie hɔ deɛ ɔmma hɔ. How many rooms? Mepakyɛw yɛtu ne nua te baako. Oh okay, ɔde baako ama ne nua. Mepakyɛw. Tɛma na ɔwɔ hɔ no nyinaa no na ne nua no nso te hɔ? Mepakyɛw. Ɛna sɛ deɛ ɛkɔ soɔ nyinaa na ne nua no ani tua? Mepakyɛw ne nua no ani tua. Ne nua no koraa ne me bɛkoo sɛ adɛn nti na mede ne nua no kɔɔ wontumi. Mede no kɔɔ station another station nti ɔsɛ adɛn nti na mede no kɔɔ station ne nua no koraa bɛtrɛte me sɛ ɔbɛku me. But na ayi deɛ no wɔde wo fa mu nyinaa no. Ne nua no yɛ awɛ. Ne nua no ani tua. Mepatwa. Deɛ ɔde wo fa mu nyinaa. Mepatwa ne nua no yɛ awɛ. Anka biribiara nso Mepatwa wanka hwee ankyerɛ ne nua. Ɔyiyii nneɛma no nyinaa me ne me sister ɛkɔdu yɛ no yɛfrɛɛ ne nua no ma ne baa dan mu hɔ sɛ ɔmmɛhwɛ deɛ ne nua no ayɛ. Asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ yɛ deɛ yɛntwa so na ɔbɛba. Na ɔbɛba. By sɛ no ɔno koraa no ɔnim ho bi. Ne nua no. Ne nua no ɔnim ho bi. Okay. Nti sesei nkwadaa no wɔ hɔ anaasɛ wɔwɔ wɔn wɔ wɔn papa hɔ? Sesei nkwadaa no deɛ wɔn wɔ me hɔ. Wɔn anya mfe sɛn? Mepakyɛ wɔn wɔ ten years. 10 years. Mepakyɛ. But papa no deɛ ɛkɔɔkye yi hwɛ nkwadaa no kama. Mepakyɛ nkwadaa no deɛ ɔhwɛ wɔn. Ti hɔ deɛ wonni problem. Mepakyɛ deɛ. Okay, ne yɛhwɛ woka asɛm bi wose wohwɛ ateetee no a na bɛrima no de wo nam mu no a ɛtore bi a na ɛyɛ wo sɛ ku no. Mepakyɛ ae. Hmm? Mepakyɛ. Ɛyɛ wo sɛ ku no. Mepakyɛ because ayɛ a na ɛboro me so meda a mentumi nda. Maame bi koraa a ne mma wɔ aburokyire aduro bi a wɔde maa ne maame no brɛɛ me bi sɛ sɛ mehwɛ na mentumi nna a mendom aduro no bi na mɛtumi ada. Nso menom na sɛ ɛbɔ 12 a mentumi nda bio. Bɛrima no ho ateetee, ateetee a ɔde reteetee woɔ, Mepakyɛ. ɛho adwendwene nti, Mepakyɛ. na ɛyɛ wo sɛ ku no. Mepakyɛ. Ɛbaa wo tiri mu mprɛ dodoɔ sɛn? Mepakyɛ, ɛno deɛ fiti da a ɔfirii hɔnom na ɔstartee sɛ ɔhyɛ me abufuo no, adeɛ no baa me tirim sɛ menku no nti ɛmaa mefaa ɛkyɛ no a ɔgyaeɛ no de kɔɔ yɛ kurom sɛ ka mede bɛkɔ akɔto nsuo mu ɛna me sista no mekɔbɔɔ me sista no ma wɔka kyerɛ me sɛ ma memfa kyɛ no nti ɛkyɛ no wɔ me sista hɔ sisi a. Sɛ wode kyɛ no kɔto nsuo mu a anka deɛ na ɛbɛsie? Anka me meyɛ m'adwene sɛ mɛbɔ ɔne girl no nyinaa dua sɛ ɔde nneɛma no kɔyɛ girl no ho adeɛ a mɛku girl no anaasɛ mɛsɛe wɔn. Menim duabɔ sɛ ebi a wobɛbɔ no dua sɛ ebi a berɛ a me ne wo abrɛ ni sesesesei woyi sika ma ɔbaa bi anaa woyɛ wokɔware ɔbaa bi a wanware me a sei nko but sɛ Wode ɛkyɛ no a nka wobɛhyɛ wo wedding day no rekɔto nsuo mu no, deɛn na ɛdi akyire? Mente aseɛ. Mepakyɛw, meyɛ m'adwene sɛ ka mekɔduru nsuo mu hɔ nom a mɛbɔ naked na mede yaw because mahu sɛ boy no huu sɛ ɛsiane sɛ me ne mmarima mmienu awo a me mefa yaw mu nti ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔno nso ba abɛyɛ me saa nti because sɛ na mmerɛ bi ɔyɛɛyɛ no mehyɛɛ da frɛ no ahemakye bisaa no sɛ bra kyei sɛ me abusuani bi koraa yɛ wo bɔne Ɛna yasoma wo sɛ betua me so ka fa me bɔ fa m'abusuani no bɔne kyɛ mfa ntua because menni obiaa asɛm to me a me a wonim m'akyiri ba nyaa asɛm wonim sɛ me ara na mekɔ boa akwadaa no enti sɛ woyɛ me adeɛ a wode yɛ me yi woanhwɛ yie a wobɛma me de yaw ayɛ adeɛ a mempɛ wamfii me nti meyɛɛ m'adwene sɛ mede saa yaw no ɛbɛkɔ akɔgyina nsuo mu abɔ naked ɛde ayɛ deɛ me nso mɛtumi ayɛ deɛ mɛka bi a ɛbɛfiri m'anum bɛba biara mɛka. Ok, na kyerɛ sɛ yɛ duabɔ na mmom no nyɛ sɛ bi a bɛrima no rebɛda hɔ ama woatwe sekan asi ne so anadwo no titɛntitɛn atwitwa no sɛdeɛ ebinom yɛ no, Ɛno koraa deɛ menyɛ bi. anaasɛ wode aduro bɛgu n'aduane mu de ama no nsuo mu ama no anom awu. Mpakyɛ ɛno koraa deɛ menyɛ bi Na da. mmom duabɔ na anka abɛbɔ no. Mepakyɛ. Woabɔ dua da? Mepakyɛ daabi. Mm, na sɛ obi twe sekan twitwa obi ama no awuo, sɛ obi de aduro agu nsuo mu anaa aduane mu ama no awuo, Sɛ obi abɔ dua ma nipa korɔ no awuo, ne nyinaa ɛyɛ deɛn? Mpakyɛ yɛ nipa kum. Ne nyinaa yɛ nipa kum. Mpakyɛ. Nti ɛyi nsonsonoeɛ bi anna ntam. Na wonim sɛ nka Ɛwɔ ka yi aduabɔ deɛ ɛbɛka sɛ ɛyɛ honhom mu Akoma asɛm, honhom mu FM asɛm deɛ ntumi mfa nkɔ 87.9 police Kumasi. station. Nti wɔn a wɔbɔ dua no ɛfa wɔn ho di, ɛfa mmara no mu, but ɛfa Nyame anim deɛ ɛyɛ duabɔ, ɛyɛ awudie yɛ a wodi nipa korɔ no ne mogya ho fɔ, Nyame bɛbu wo atɛn. Sɛ ɔte aseɛ? Nti sɛdeɛ wode baayɛ yi ara wamfa nkɔ na ade baayɛ yi a ɛyɛ sɛ wankɔbɔ no dua. Ɛm na wɔse ɛm kookye yi na wɔhwɛ wo paa tɛma wohyia no no. Mepakyɛ ae, mehyia na ɔhwɛ. Bɛduru bɛduru bere bɛn ɛna ne suban no a woka yi a yɛyɛhwɛ a ɛbɛka sɛ suban bɔne no starteeɛ? Mepakyɛ saa tam no nyinaa na ɛwɔ mu bae na ɛtɔ da bi a na ɔnyɛ ma menhu. Ebi wɔ Akoma nso a mekɔhu FM ɛwɔ tam a ne yɛda 87.9 kiosk Kumasi. no mu no deɛ Emu mekɔ. deɛ he na na ɔyɛ ma hunu? Deɛ Mepakyɛ na na mmaa wohunu? asɛm no, mmaa asɛm no deɛ na mehu paa. Okay, apart from mmaa asɛm a na kookye yi yɛ, su foforɔ bi wɔ hɔ a na ɔdan no adi a ɛno no na wompɛ? Mepakyɛ dabi, ɛno deɛ sɛ ebi a sɛ ɔbɛbɔ me anaasɛ wei no ɔyɛ saa no a, deɛ ɔbɛyɛ no sɛ ɔbɛtu ne kaa afiri fie na 3 days ebi a na ɔmbaeɛ. Adidi atɛm, mmarima bi tumi di ba atɛm pa, di n'atɛm sɛbi ɛsɔ n'akosua kumaa tokura bɔdwesɛ nyinaa edi n'atɛm nso anadwo no wɔpin ba ho, wɔpin ba ho, wɔbɛpɛ adi. Wɔtumi yiyɛ wo saa adeɛ no bi. Mepakyɛ otumi di m'atɛm ba sɛ ɔde Akoma m'ase bɛdi FM m'atɛm deɛ mepakyɛ no deɛ 87.9 ɔnyɛ bi da. Kumasi. Wɔnyɛ bi da. Mepakyɛ daabi. Na nso na wo so wɔhwɛ wo na na Mepakyɛ. wɔyɛ adwuma no, ebi abere a n'adwuma bɛsɛeɛ no na wo nso wohwɛ fie kakra no, afei wodi n'anim yɛ fam, wonni ne ni like wotumi wahu wodi n'ani kakra, nti na ebi a ɔno nso no nneɛma mu yɛ yi kakra, ɔno nso starteeɛ no. Mepakyɛ daabi, maanyɛ no saa because ɔka kyerɛ me sɛ ɔno nso nni abusua, ne maame no mo sɛ ɔka ne history bi kyerɛ me nti no na akɔyɛ sɛ mafa no sɛ me nua, madamfo, me biribia nti no sɛ ɔkɔ ahokyerɛ mu koraa no a mekorɔkorɔ no te sɛ me nua because na menim deɛ wayɛ ama me a mentimi nte me ho. Waka bɛrima no Akoma asɛm bebree FM deɛ ɔyɛ wɔ no ɔfa 87.9 hene no ɔkɔ Kumasi. hene no ɔba hene, but ogre ntumi anka nkyerɛ me sɛ me nso so ebi a na mewɔ su wei mu a na ɛnyɛ ma menkɔ ahoma no so na yɛmmra nsa two. Okay, hello. Hello. Hello, koche. Yeah. Memu ha wia yi o. Hello. Ɛ koche, memu wɔ ha o ko. Hello. Ko mepakyɛw TV no, TV Hello. no dwom no ma me wai, dwom no koraa. Hello. Hello. Ko mepakyɛw, sɛ yɛ TV, sɛ yɛ Hello. radio, dwom no na yɛn nkɔmɔ twetwe no nyɛ dɛ. Hello. Akoma Hello. FM Hello. 87.9 Kumasi. Miss, mepakyɛw, hwɛ no. Hello. Ɛma me hwɛ ne ma me. Okay, na mebisa sɛ coach ɛ ne ne mfomsoɔ deɛ waka bebree, but 15 years ti coach yɛ ntumi yɛ nsi so anka nkyerɛ sɛ wogere adeɛ wei ne wei ne wei ne wei na woyɛ a mempɛ, woanya yɛ a menwaa wo menkɔyɛ ho adeɛ. Obiara ni hɔ a ne ho ni mfomsoɔ, wɔn ho ama mfomsoɔ 15 years. Mepakyɛ ɛma asɛm no deɛ mekɔto a me ne ne ko, ɛno deɛ me ne ne ko no aka kyerɛ me sɛ ɛno deɛ ɔdidi m'atɛm wɔ ho, ebi wɔ a ɔtu ne ka ɔmbɛ fie, ɛno no saa no deɛ me ne Ɔbaa ne bi ko. akyerɛ ne nan ɛno deɛ ɛno deɛ me ne ne ko didi n'atɛm. Ɛdi ɔbaa bi ani wa because ɔno na ɛbɛto wɔ sɛ ebi a wotwe mpena nkowɔ mpɛ aha deɛ besi besi mmarima no bi tumi twe sekan obi sɛ meso daeɛ na me me madamfo ɛ ɛ ɛɛfa me yere, nti adeɛ kyeeɛ no a n'ani teeɛ no wɔkɔkum n'adamfo no, nti ɛno deɛ obiara bɛtwe sekan anaa obiara bɛko ho ntɔkwa apart from wɔn ntɔkwa ko a wo ne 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 ko wɔ mpena twe ho no. Ɔbaa wo nso na wonni mfomsoɔ bi a bɛrima no aka kyerɛ sɛ adeɛ wei ne adeɛ wei ne adeɛ wei mempɛ? Mepakyɛ ɔkaa sɛ ɛno ɔse ɛnamfosɛm. First na ɔse meyɛ namfosɛm, me nso ɛnyɛ ɔno koraa na ɛde me kɔɔ saa area mu hɔnom na ɔkyerɛ me sɛ nipa sumasi me ne ne ndi agorɔ a nka me ne ne ndi na agorɔ. Kyerɛ sɛ wompɛ namfosɛm. Me na mempɛ namfosɛm. Hello, coach. Maame. Yo, sɛ sɛ deɛ megye di sɛ ɛ ɛ ɛdɛm pɛfee wotumi nka yie paa deɛ mebisa Mebatɔ me nyinaa so. ne sɛ wonim ababaawa a yɛfrɛ no Grace Yaboa? Nipa saa mi nim nipa. Meda ase. Wonim no deɛ a ɛneɛ na ɔgere ba ha n'ano fiada na ne yɛtoa soɔ na Ma wabɔ ma so wahyia maame no. Maame, nipa sɛ kakyɛ ne sɛ mesi bɛrima ne nyɛ biribi ase ansa na obi atwa asase so. Na kakyɛ ne ma sɛ mesi bɛrima ne nyɛ bi wɔ mu wiase me nan yɛ me yadeɛ sɛdeɛ ɔbɛtena ɔkan mesi bɛrima kɔsɛmpɛ mu deɛ ɔnyɛ bi wɔ mu wiase da ɛna ɔde bɛwu afiri asase so. Me Wate, nyɛ me na mɛka, wate, nti yɛnkɔ. Aha. Bisa no sɛ na me ba panin no wɔ sɛn, ketewa no wɔ sɛn na mehwɛ nkwadaa no nyinaa de duru baabi a wɔaduru no. Obisa question yi ano na owie a ne ama na narrate ne story. Ah, yi ano wɔ tie Kyei, question. menim sɛ wohwɛɛ me ma no, me ba panin, Panin no adi mfie sɛ me ba panin no na ɔwɔ 5 years ɛna ketewa no nso wɔ 2 years. Sɛ mehwɛ wɔn kama ma. Ah, wohwɛ wɔn. Sɛ menkaa sɛ woanhwɛ, menim sɛ wohwɛ nkɔlaa no. Nkɔlaa no menim sɛ wohwɛ wɔn. Ɛna mekyerɛ sɛ nkɔlaa no menim sɛ wohwɛ. Mebisa sɛ me ne ɔteɛ na mema kɔm dɛm. Na wo ma ɛkɔm nne me. Aha, na ebi ebi nti ebi nti na wo mema wo nyɛ adwuma. Na wo wode me hyɛ adwuma mu by manwie adwuma no. Adwuma wode me hyɛ mu by manwie ɛna nyinsɛn bae. Nyinsɛn na ɛbae. Nyinsɛn bae. Ɛba wie yɛ no ebi ebiem na ɛbae. Mebisa wɔ ɛdeɛn na ɛbaeɛ. Ɛdɛn na ɛbaeɛ biom sɛn? Meyɛ me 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 kɔ madam nkɔ sua adwuma ɛdeɛ asɛm na ɔkaeɛ. Wode hwan kɔ sua adwuma? Kɔ madam nkɔ tena adwuma nso ɛdeɛ asɛm na ɔkaeɛ madam kɔ tena kasoa no. Ɛ wokaa sɛ mekɔ sua adwuma wɔ me madam hɔ no wo papa ɛka kyerɛ wo sɛ wo na wobɛka kyerɛ ma ɛɛ maa Kate sɛ wo papa sɛ sɛ me maa nyɛ adwuma na sɛ mesi adwuma na mesua deɛ ɛneɛ pam me firi fie hɔ ɛna akɔbɔɔ maa Kate amaneɛ. Ɛhɛn, me ma mo nsa ɛnyɛ adwuma. Womaa me sika, womaa me sika, ɛno koraa market na twe wo na womaa me sika 4 million sɛ memfa mfa nneɛma ntɔn. Aha, ɛhɛn, ɛdi ebi nam saa yɛyɛ. Ɛdɛn na wo saa yɛ maa me bio? Container na container na wodi yɛ no. Container no na atɔ. Metɔ me car, metɔ me car. Dabi container no na wotɔ, mibisa o, container no na wotɔ. Mibisa wo na atɔ. Container no na wotɔe. Me sika wɔ mu, me sika wɔ mu. Wo sika wɔ mu, mepɛ sɛ mehu wo sika ɛwɔ mu because saa 4 million no wosan fa kwan bi so san gye 4 million no firi me nsam. Mede 4 million no ma wo ɛmɛ a wokaa kaa no wosii de kɔtɔ petrol woamfa sika no amma me biom. 4 million no wogye firi me nsam. Mepɛ sɛ mo nsa mfrɛ mo nsa mfrɛ ma me na ahoma no Coach ani abere so ɔbɛkasa. Sɛ mebisa no questions, I put it to you, I put it to you. Ti I put it to you, I put it to you no. Eh eh oyi ano wia na afei yɛ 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 yɛkɔ yɛ anim. Eh wɔse wo ma no wɔhwɛ wɔnom. Na na wo se wɔma wo go no. Mepa kyan. Ɛne sɛn? Wokɔeɛ no wo ne no kɔtenaeɛ no ɛnyaa sɛn ansa na wohunu sɛ woanya yadeɛ bi a ɛfrɛ no gono? Mepakyɛw, first day na mekɔhyiaa no no ɛna menyaa saa yareɛ no. Mebaeɛ no, mebaeɛ bɛdi bɛyɛ sɛ 2 weeks ɛna saa yareɛ mekɔ na menim sɛ yɛ bia. Na medonsɔ ntɛntɛm nti na menim sɛ. Ɛyi yɛka sɛ nkyɛn Kokyei, Kwaku Kyei, yɛfrɛ wo, yɛfrɛ wo, bɔ mmɔden ara na peke ne yɛnkɔ anim. Bɔ mmɔden ara na fa, Kwaku, bɔ mmɔden ara na fa. Na question no a woputuo no, ɛyɛ me dɛ papapapapa. Ae, sɛ obi aba na ɔtumi putuputu mmaa no questions saa a, ɛnkɛyɛ. Nti wei putu ne yɔnko question na wei aputu ne yɔnko question. Ɔte aseɛ nti, okay. Hello, Kyei. Mami. Nyame nhyira sɛ wasan afa. Yɛnkɔ, toa so ma me. Mepatɔ, mepatɔ o. Mimi sɛ nsa odi ka de me kɔɔ he, ɛna ɔsan de me kɔɔ he, ɛna ɛna ɔsan de me wɔsan de me kɔɔ ɛɛ wuntumi wuntumi tv ɛwɔ Accra. Mimi sɛ ne sɛ. Ntɔnkɔda, mimi deɛ na ehia me. Enti no, ɛna no fiada ɔbaayɛ no, wɔka nsɛm bebree. Kyei, saa bere me matae di me ne m'abadwafoɔ ne m'atiefoɔ. Wowaree no, wode no kɔɔ fie, ɛdeɛn na esiiɛ? Ɛdeɛn na ɛkɔɔ so? Ɛdeɛn bra na na ɔbaa yi bɔ? Ɛdeɛn na wɔde yɛɛ woɔ yɛ a wɔsan de wo baeɛ? Ɛno ɛna ɛsɛ sɛ yɛtie ne gyɛɛgyeɛ. Mami, hwɛ, mekasa a me ne wo kasa nyinaa afei mekasa nyinaa megyae me su. Adeɛ a abayewa yi de ma fam ɛna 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 adeɛ a mesi yɛ maa no ɛnɛ wɔne m'abusua afiri a yɛfrɛ no bi bisa sɛ mehyia no ne m'abusua afiri a ne yɛfrɛ no bi ɛnɛ ɛnɛ wɔne m'abusua afiri a yɛfrɛ no bi first no a mehu no ne m'abusua afiri a ne yɛfrɛ no bi bisa no ma me bisa no ma me. Nkyɛn mɛbisa no nyinaa nti wo deɛ ɛwo mepɛ me mepɛ wo side of wo w'asɛm no. Sɛ ɛbɛyɛ a nea ɔtee ne deɛ no nkɔgyina ne deɛ no so bio. Enti deɛ wɔde yɛɛ woɔ, deɛ ɛkɔɔ soɔ wɔ awadeɛ no ase nyinaa no, ɛberɛ atwe no nso ne yɛahunu. Maame, mefa no sɛ mede deɛ pii kɔɔ kurom hɔ na mekɔhuiɛ. Ɛna me na mekyerɛɛ sɛ mewɔ faase, mewɔ faase. Ɛna me ne wo keka mehwɛ nkɔmmɔdie ɛne nyamesɛm a ɔde me mu nam sɛ abayewa yɛ nyamesu yie. Ɛna mede no kɔkyea me maame. Mede no kɔkyea me maame. Efie na mede no kɔ ɛkɔ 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 agogo. Ɛna me maame bɛyɛ sɛ na meyɛ m'asɛm paa. Ɛna me maame frɛ wo ka kyerɛ sɛ yɛ dɛ fa me bra na bɛtena me nkyɛn. Ɛna wofie wofie adwuma na mede nsa kɔto adwuma me customer bi a mefrɛ no bisa sɛ me customer no yɛgye ne sika Accra prison hotel ɛdan no ɛhɔ na na wɔyɛ adwuma wɔpam adeɛ bisa no sɛ ne ɛɛ ne masa no ne madam no wɔn de ne deɛ ntaafoɔ no wɔn na yɛde no too no bisa no ɛma mu bisa sɛ me ne ne tena nsuo ɛɛ 14 years bisa sɛ me ma ɛkɔm de ne da wɔn ɛnìyɛyi a ɔde me faa mu no ne nyinaa ma ne nyinaa ma nkasa ɛso na meyɛ na me me meyɛ dɛ mehwɛ no ɛhwɛ ne ma bisa sɛ ne ma no pa pa na kɔ aban school wɔn nyinaa mede wɔn nyinaa kɔ private school na me me ba me ba te baabi na me me mehwɛ ne ma bisa sɛ meyɛ fie bi anyi ansa na me ba ma mahwɛ no me maame na adwuma a ɛde mbɛsua me maame na ɛde sika kɔtɔ machine ɛde brɛ no bisa no ma me bisa no ma me sɛ me maame ankɔtɔ machine ama no a bisa no ma me bisa no hɔ no mu ma me. Ɔsɛ ɔmaame ɔma ɔno ne maame na ɛkɔtɔɔ machine de ma wɔ. Ne ɔno na ɔmaa ne maame sika de kɔtɔɔ machine ne de brɛɛ me. Maame no kɔtɔɔe ɔde sika no maa no no wantena so ɔkɔtɔɔ machine ne de brɛɛ wo sɛ fa kɔsua adwuma. Wayi ano yɛnkɔ. Ɛha bisa sɛ mede nkɔkyea ne maame ne maame ka deɛ ne ne maame kɛkɛ. Kyɛ sɛ wo wo hyia no no wode wode ne ɛkɔ kɔkyea wo wo maame. Me maame ne m'abusuafoɔ wɔ agogo bisa sɛ me ne no ankɔ agogo a. Ɔbaa, wɔ ɔhyia woɔ ne wo kekaa yɛ ɛfaaeɛ no, wɔde wo kɔkyerɛɛ ne maame ne n'abusuafoɔ wɔ agogo. Mepakyɛw wamfa mankyea ne maame. Na ne maame baa hɔ mmerɛ ko a na me mehyɛ ne dan mu. Ɛna ɔbaa hɔ no, ne ma na ɔne ne maame reyiyi. Ɛna obi bɛka kyerɛɛ Rahel koraa na ɛbɛka kyerɛɛ sɛ bɛhwɛ sɛ Kyei ne ne maame reyiyi. Because na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo maame no bɛbɛn wɔn. Eti me ɛna mekɔ mekɔ me ankasa na mede m'anim ɛmaa ne maame. Me na mefrɛɛ ne maame maa ɔbɛn wɔn. Ɛnyɛ ɔno na ɔde me ɛkɔ kyerɛɛ ne maame. Wayi ano na menni hɔ nti ɛnokorɛ no ɛɛm mo na mobɛhunu anaa maame no yɛfrɛ wo maame a ɔbɛka. Bisa no sɛ me ne no tenaeɛ a ɔsua adwuma a nyinsɛn no baeɛ a ɛyɛɛ no yareɛ a ɔkɔɔ Amanase hɔ no. Bisa no sɛ Amanase yɛ mebɔɔ kasa yi ansa na mahu sɛ ade no yɛ nyinsɛn. Ɛno deɛ ne nyinaa ka hwɛ pa a wagye ato mu sɛ wohwɛɛ no no ho. Mebisaa no several times, me ba kyei, Friday no mebisaa no sɛ bɛrima yi ne wɔhwɛ wo anaa wɔnhwɛ wo. Ɔse maa ɛno deɛ ne wɔhwɛ me paa. Na ɔma kɔm de wo? Ɔse daabi, ɔma kɔm de me. Na ɔhwɛ wo mma no? Ɔse ae, wohwɛ ne mma no. Sɛ ɔte aseɛ, ɛno na ɛmaa ne de pɛɛ w'asɛm. N'asɛm a ɔka no, ɛnti wo boni ayɛ, na mmom nea wɔka no ɛyɛ mma asɛm no, mma asɛm. Asɛm a ɔka sɛ ɔdi kan ka ɔka kyerɛ me sɛ me nan yɛ me ya na me keka mu na me ehu wɔhu yi na me yɛ wo ya deɛ wɔhu no wɔhu wo no ɔpɛ wo sɛ wo nan yɛ wo yɛ o sɛ wo nan nyɛ wo yɛ o Yɛnyɛ nnipa nkyɛn wo, ɛyɛ san na ɛba ma obi di dɛm. Enti ɛno deɛ ɛyɛ ɛnka ho koraa. Wo nso woyɛ nipa. Maame, bisa bisa me kurom, me kurom na me ne me kurom kurom a, ɛdeɛ na na me ma m'ani di wɔ me kurom hɔ no, anaasɛ deɛ na na me mede ama no wɔ me kurom hɔ, anaasɛ deɛ na na Bisa no, bisa no na ɔnyi ano. Na wo wo bisa no sɛ bisa na ɛgye berɛ. Enti wo abisa no ya. Wo nua, wo nua de ka bɔ obi na ɛde ka bɔ obi wɔ Medina. Ebi wɔ sika de bɔ bio. Nyinsɛn bɛ na fɛ sika ɛde kɔ bɔ wo nua no wɔ Medina court hɔ nom ɛma yɛgya wo nua no. Bisa no ma me sɛ na me ne ne te me ne ne te bɔne a. Me nua no de kaa bɔɔ obi no, woboaa me, me nso me boaa bi. Woboaa me, me nso me boaa bi. Wo busuani nti woboa bi a nyɛ wɔn ɔno ne deɛ na ɔka. Wo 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 me ne ti ɛyɛ biribiara kama. Bisa sɛ ɔsi nneɛma na mesesaeɛ no, nneɛma na mesesaeɛ no. Bisa sɛ tutu na ɔna pii ɛde ɛnyɛ sika ne ɛkɔ akra akɔtotɔ nneɛma na mese de kɔyɛ ne ho adeɛ na wɔte wɔka no wɔte ɛwɔ ka ho asɛm. Bisa sɛ nneɛma na mesaeɛ, nneɛma bɛn na mesaeɛ. Bisa sɛ nneɛma mesaeɛ, nneɛma mekɔtotɔ a mese mede bɛyɛ ne ho adeɛ na mesoa m'adeɛ ɛfiri hɔ. Na na mepatwo nneɛma a wokɔtotɔ sɛ ɔde bɛyɛ ne ho adeɛ. Kyei. Kyei nneɛma a wokɔtotɔ sɛ wode yɛ ne ho adeɛ na asesae. O na ɔba a wodɔ no na waboa no sɛ deɛ nti na wankɔyɛ ne ho adeɛ na wogyae no ama bɛrima foforɔ abɛfa. Bisa no sɛ na meyɛ wɔ campaign ka sɛ nti obi wɔ campaign na meyɛ. Dabi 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 kyei mepatwa ɔka kyerɛ nea ogyina wɔn nkyɛn ne sɛ ɔmmoa me why eti wo deɛ wo na. Maame obi anyina me nkyɛn obi anyina me nkyɛn asɛm na woka no wopɛ sɛ wopɛ sɛ oyi ne kuro wɔ mu a. Wopɛ sɛ wonim kuro mu a wopa ko wokɔ wontumi tv wɔn bɛka ne nyinaa kyerɛ Mepakyɛw mentumi nkɔ wopa hɔ ko wo na ne mafrɛ wo aha esi ɛna dɛn na wontumi nkɔ mekɔ hɔ deɛ obi bɛka nokorɛ kyerɛ wontumi me nkɔ hɔ a deɛ pɛnti esi na dɛn me me mekɔ mepɛ na sɛ du fie bɛka wa nokorɛ kyerɛ me mempɛ sɛ me ne ne mmienu ɛna bɛ deɛ me ɛbɛ okay ma ayi memisa sɛ ɛyɛ dɛn na ɔbaa a wanya ne ho dɔ wakɔtotɔ nneɛma sɛ wode bɛyɛ ne ho adeɛ na wasesa nneɛma no nyinaa afiri hɔ deɛ na ɛsii Bisa no sɛ deɛ ne ɛmaa no baeɛ. Bisa no Oh, deɛ baeɛ. Mabisa no na ɔno ne deɛ no mabisa no ɛneɛ sɛ nea woyɛ deɛ woamfa koraa nka woboa me. Ah, man bɛ sɛ deɛ bisa na bisa deɛ maa no baeɛ. Tietietie. Wɔse wɔkɔfa mpena. Dabi tie. Wɔse wɔkɔfa mpena ɛna wɔasesa nneɛma no de akɔ mpena no hɔ. Yɛdi nkan. Nneɛma no a mode kɔ waa no, wɔno koraa deɛ wɔtotɔe wofa kaa ho. Bisa no sɛ ɛnam ne nti ɛma me bisa bisa no sɛ ɛnam ne nti ɛma me bɔ ne maame ɛma me bɔ ne maame asu ɛma me bɔ ne maame asu wɔ ne ho before 3 years ɛma maame ne me yɛ aka ɛnam ne nti ne maame yɛ adeɛ na me di akyi ne maame yɛ adeɛ na me di bisa sɛ maame ne maame asu wɔ n'anim bisa no ma me bisa no ma me wɔ. Me me na sɛ mebisa no na me nso mebisa wo deɛ yi ano ma me because mempɛ sɛ deɛ wo se ɛyɛ sɛ me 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 mepɛ sɛ mepɛ sɛ asɛm no firi deɛ bɛ ɛkɔ yie ɛkɔ yie ɛwɔ anim. Mepaakyɛw tam ɔbɔɔ ne ne maame asom no yɛ tam a na menyem no a ne maame bɛhoolu me wɔ adwaeɛ ɛtwee me no ɛna ɛyi blata frɛɛ me sɛ kookye wo maame na abɛwura dɛm ha nom aso aholu ɔbaa no sɛ ɔɔku ɔbaa no ɛna ɔbɛhyɛɛ mfimfini nti wɔn teɛ nti na ɔma ɔbɔɔ ne maame aso ɛma grass no nyinaa bɛhwehwee ɔtwaa ne maame. Kyɛ sɛ ɛ ɔmaame ɛne wo ntɔkwa no mu nti Ae ɛna maa ne sii ne ae maame aso because ɛwɔ na w'anim. menyem mepatwɔ ae. Okay wayi ano ɔse ane enti deɛ me nso mebisa wo ne sɛ ɛyɛ dɛn na wosesaa ayeforɔ ne ho nneɛma no? Ayeforɔ no ho nneɛma no bisa no adeɛ a ɔyɛ nti ɛma no bɛsesaeɛ. Bisa no adeɛ a ɔyɛ nti ɛma no bɛsesaeɛ. Bisa no. Wɔse wotwe mpena. Wɔkɔtwe mpena na wɔkɔkaeɛ na asesa nneɛma no nyinaa. Mepakyɛ ɔsɛ na ɛte anaa ɛnte saa? Hello. Kyei wɔse wokɔtwe mpena na abɛsesa nneɛma no ɛde kɔɔ wɔ mpena no hɔ. Mepakyɛ Meme kɔtwe mpena. Me me kɔtwe mpena na mesesa nneɛma na mede kɔɛ. Mebisaa no deɛ ɔka yɛ no no nti sɛ ɛnte saa a, wo mu no kyerɛ me deɛ nti a wosesaa nneɛma no. Ɛnti saa, bisa no na mesɛ. Ɛnna mepa kyɛ deɛ wɔka no wɔka nti kyerɛ me sɛ wɔno ne deɛ na wɔka no nyɛ nokorɛ a ma mehu baabi a nokorɛ no da no. Container no container na metɔn no yɛ container no ɛnyɛ container yɛbɛba ho yɛbɛ asɛm bi a wɔbɔ wo kɔ adi wɔ ho bia no yɛpɛ sɛ yɛne wo kasa na woyi ano. Na yɛhunu sɛ ɔbaa wɔ gre yi a wɔsi ha yi ɛna ne suban nyɛ because yɛyɛ ha no yɛnim deɛ ɔde n'asɛm di nkan baayɛ ɛne yɛnim nea yɛfrɛ no mɛsɛ ɛyɛ dɛn na wosesaa nneɛma no. Ɔkɔ ɔ ne kɔ adwuma no ba ne ɔmɛ fie ɔbisa ɔkɔ asɔre bisa sɛ wobɔ na ɔkɔ da yɛ ɔbaa yɛ mebɔɔ n'asɔre Bisa no hɔ no ma no na ɔnyi w'ano wɔ hɔ. Yia no. Mebaeɛ no, wobisaa me sɛ, Ɛhefa na mekɔdaeɛ? Ɛnna mese, Wopɛ sɛ wohu baabi a mekɔdaeɛ a, di m'akyi, na mɛsan de wo akɔ hɔ. Na wokɔdaa hene? Mekɔ, mekɔdaa, me ankasa, mekɔdaa m'adamfo bi hɔ. W'adamfo baa anaa barima? Mepaakyɛw, ɔbaa. Ɔbaa, wobɛtumi abɔ ne din akyerɛ me sɛ, M'adamfo baa, yɛfrɛ no sei ne sei, Mepaakyɛw, wɔte yɛfrɛ sei ne no sei, Sister ɛda bi Kos. sei ne sei, mebɛdaa ne hɔ, kyerɛkyerɛ me yɛhunu no, yɛnya ne namba Mepaakyɛw, yɛfrɛ no. yɛfrɛ no eh, Sister Kos. Ɔte hene? Mepaakyɛw, ɔte Ayawa so. Wokɔda hɔ kra wo kunu? Mepaakyɛw, saa tam na ɔne, ɔka, saa tam na ɔka kyerɛ me sɛ me menya kun a menware, na ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi ne me atena, na 3 days na ɔnna fie. Nti ɔkaa sɛ wonya kunu aware no, ɔsan baa wo ho biom? Mepaakyɛw, na ɔba me ho bae na mempene, bɛyɛ one year mu koraa na me ne no nnae. Nti wo ne no anna biom? Me ne no anna because saa time no na ma eyi ɔhɔ nom a na m'ase keka me. Eti m'ase keka me ka kyerɛ no sɛ ɔmeyɛ nkɔ hospital, ɔse ɔnkɔ. Ɛna mese ɔnkɔ deɛ ɛnyɛ adeɛ a me nso me ne no bɛda. Emu hɔ na ahunu so ama agono no anaa? Mepaakyɛw ɛno nso yɛ ɛno akyiri nso deɛ a ɛbebae wɔ nkwadaa no akyi. Kookye wote deɛ wɔkaa yi, ɔse ɔkɔdaa n'adamfo baa hɔ, ɛnyɛ mpena. Ɔkɔdaa ɔkɔdaa ne ho anadamfo baa hɔ, manfrɛ no ne papa ne ne maame anadwo no bisa sɛ ɔmo frɛ no ɔfa phone, mefrɛ no frɛ no ɔmfa, ɛnyɛ nansia ansa na ɔde moto ba fie. Ɔkɔda a, da bi a mɛfi adwuma na mɛba ne ɔni fie. Mebisa na ɔse mekɔ ha. Mebisa na ɔse mekɔ ha no. Ɔno ɔsɔre a na ɔne me da. Kaa faa me na kaa faa me nan so hwɛ me ma me ho tɔ me yie a me me kaa nkɔgye me ani a yɛde afa nneɛma gu container mu. Efi hɔ na me ho sere me a menni sika na ɔstartee saa nkwaseadeɛ no. Meba ne ho a ɔse ɔma me ma ne ho. Na ɔbisa no ade koro nti a wɔse ɔma wo ma ne ho. Sɛ wɔhu sɛ me ho asere me. Wɔde me ahu sɛ matɔ me car. Sika biara wɔ ho. sika no abɛdi ne nsam. Wahu sɛ sika bɛdi ne nsam. Nti ɔsoo me. Wɔn aduane a na ɔma me. Wɔn a wɔn kyɛm na ɔma me. Me maame yɛ na na mekɔ sukuu ansa na me maame ama me sika. Ɔne me nua baa ansa na ɔma me sika. Ɛna me de adidi. Na mede bi abrɛ nkwadaa no. Nti asɛm nyinaa nso, yɛ nyinaa na mema nkwadaa no sika. Mekɔ me maame kɔgye sika na mede abrɛ nkwadaa no. Ɛnso, yɛ wɔn aduane a na ɔma me bi. Na ɔma me bi. But wo pira yɛ no kaa faa wo nan so no deɛ wogye tom so ɔhwɛɛ wo. Ɔhwɛɛ me, me so ɔyare yɛ a, ɔyare yɛ a yɛde no kɔɔ Korle-Bu. 3 days na ɔkɔda, obisa sɛ meka 100 million, otua bi ma me, me busua no bi tua bi maa me. Me busua no bi tua bi maa me. Sɛ ɔho tɔɔ woɔ. Ɔhwɛɛ wo a wopere sɛ ɔho tɔɔ woɔ. Ɔhwɛɛ na me, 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 ɔno, me, me ho tɔɔ me, ɔhwɛ me ho tɔɔ me. Biribiara me, mekɔ baabi a me, ɔno na di m'akyi. Me ne, me nya, me nya ɔbaa ma nyɛ nyina, ɔno na di m'akyi. Mekɔ baabi a, sɛdeɛ ɔno nso nya asɛm a, me nso di n'akyi no, saa na yɛn nyinaa ne yɛ. Nti ansa na me ne no nte fine. Na me ne no nte fine. Ɛmɛ, ɛmɛ kakra no, amanfoɔ a wɔn akɔ awareɛ a wɔn agyae a wɔde ne ho bɔɔ wɔn, ɛne bɛ, ɛ, man no a ɔkura kra paa gyina hɔ a ɔde ne ho abɔ no a man no tu no, etu no futu bɔne no, na ofi so ɔnya no. Ɛna na man no, ɛda no ɛkɔ ɛkɔ wale ɔbaa foforɔ. Ɛna na wɔn wɔn man no anwale no. Ɔno kyɛ sɛ na ɔne maa no twe mpena wahunu. Ne ɔne no twe mpena. Na wohu ya na obi na ɛka kyerɛ wɔ. Obi na ɛka kyerɛ me ɛna ɔsi me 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 ma m'ani na hɔ. Eti me ma m'ani na hɔ no me me tetɛ no ara na me kɔ hu sɛ wɔne no nam council hɔ anadwo ɛna me deɛ me di wɔn ma ankasa na me twam na me kɔɔɛ. Me bɔɔ fie na me sɛ ɔkɔ kɔɔ sɛ ɔmo kɔtɔ aduane. Da biara no onipa onipa bɛsɛm ka kyerɛ me sɛ wɔyere hwɛ mmienu na o mmienu na o hwɛ mmienu na o hwɛ mmienu na o ne nyinaa no deɛ no ɔn deɛ ɔnka. Na na saa berɛ no nyinaa na wowo wɛn because sɛ wowɔ fie a ɛsɛ fie na wo yere obi ne ne kɔtɔ aduane anadwo obi ne ne pie anadwo obi ne ne yɛ se anadwo na wɛn. Maame me meyɛ me meyɛ taxi adwuma metumi taxi adwuma meyɛ ɛne tam wotumi da hɔ obi tumi soɔ sɛ bɛfa me kɔ baabi meyɛ me sei ɛtumi yɛ tuo mu Ɛwɔ mu, ebi wɔ hɔ a metumi di 3 days, ebi wɔ hɔ nso a adeɛ kye a na maba. Ɛda adwuma yɛ no, meba fie. Ɛda mu adwuma yɛ no, maso aka so sɛ me deɛ memma o. Meda no ma me nyinaa sɛ na menka nkyerɛ no, Taxi mesrɛ no. adwuma no, wotumi kɔda baabi 3 days, dropping anaa? Ɛɛ, dropping na me meyɛ. Ah, wo deɛ no yɛ dropping dropping. Dropping nko a. Nti obi tumi fa dropping na ɔde wo akɔda baabi bɛyɛ 3 days. Bɛ bɛ meyɛ station ɛna ebi wɔ nso a ebi me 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 ma nyɛ sika a na me so me adeɛ kye a na ma ba fie. Nti ansa na me ma fie. Nti ansa na me so wɔn kɛtɛ na me yɛ bibi ama wɔn. Na 3 days no wonya hwɛ sɛ ko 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 wonya hwɛ sɛ 3 days no na wo nso wɔ baabi wɔ baabi a yɛ a na wo nso kɔ bɔ hwi ɔmo kakra. Madam madam so ɔka kyerɛ sɛ na me pɛ maa. Mehu no na ɔfaa me na mefiri ɛna megyaa m'asɛm ɛna megyaa m'asɛm megyae no too bisa sɛ na meyɛ m'asɛm no bi ɔsate sɛ ɔde ne ho kame me ɛna me nso mesa ɛsateeɛ. Oh okay na kyerɛ sɛ deɛ wokyerɛ kyerɛ sɛ mmaa asɛm no deɛ na wopɛ na wopɛ ma aba wohuu no no wobɛsesae. Ɛɛ. Wohuu no no wobɛsesaeɛ. Mebɛsesae. Esiane ɔdɔ a na wodɔ no nti. But ɔno ne suban bi a na ɔda no adie wɔ ne wo nna ne nea ɔkyerɛkyerɛ ne mma a wosan kɔɔ mmaa panin biem. Saa. Ɛnneɛ woansakra anwie. Mesakra wie koraa bisa no. Ɛne bisa sɛ mmaa no kɔyi nadamfo ne nua no a m'akyiri ba no ɛwɔ ne yaw. Ne nua no ɛna kɔfa abaamua no de no ɛyɛ nadamfo. Deɛ ne nua no ne nua no ne nua no yere no agyae maa ne ne mfa damfo de ma ne ne yere na ne ne fa damfo. Ebi ebi wɔ nti yɛne ne start yɛ ɛna saa nneɛma no nyinaa baeɛ. Maa no wɔhu maa no pɛ na mka kyerɛ sɛ ɛno akua wasesa wɔka kyerɛ me sɛ wasesa yɛ. Ɛti yɛn mu na saa deɛ no bi baeɛ ara na me nso mefa me ho adwene saa okay saa na mese yɛ deɛ a saa na me nso mɛyɛ. Nti na kyerɛ sɛ mo mmienu mo teɛ no obi afa ne ho adwene mo a. Ah, nti ɔno no fa ne ho adwene first ansa na me nso mebɛfa ne ho adwene. Na wafa ho adwene dada, na wafa ho adwene dada, wokɔ 3 days. Na mefa me ho adwene dada. Ɛna me ba me ba na me ba na ɛyɛ ogya kotie na no yam bi da sɛ adɛ na wate kotie na no ɔka kyɛm sɛ ɛno nso ɛbɛ biem. Ne yɛ na kotie na ne nneɛma nyinaa sa na anka hwɛ biem ɛna me gyae ɛna so ɔbɛyɛ adwuma foforɔ. Bisa sɛ mpaboa na ɔkɔfa ɔkɔ yɛn ɛ prɛko no kɔtu yɛn Ɛfiri hɔ kɔɔ prɛko no site ɛna wɔyɛɛ dɛn saa nneɛma mistake wei nyinaa baeɛ prɛko no site ɛna mo bɛto so ɔbaa ɔbɔ akwadaa sɛ n'akyi ɛsɛ wɔgye ne ti ɛna mo bɛto so bisa sɛ mampa mo ma mfifie hɔ nom a bisa sɛ mampa mo ma mfifie hɔ a. Okay, okay, na kyerɛ sɛ wonya nkɔtɔn saa mprɛko no, mprɛko no ɔde yɛ ɛ ɛ mmoko nkwan yi anaa? Yɛn na ɔde yɛ mmarima. Mepakyɛw Yɛn na daabi ɔde na yɛ mmarima. mekye. Yɛn na ɔde yɛ mmarima Na sɛm. mekye wɔ Ɛwɔ bia saa baa hɔ. bi nkyɛn. Na wokye wɔ bia baa bi nkyɛn na Mepakyɛw. me na me ba oko woka kyerɛ ne sɛ saa adwuma no wompɛ because Bisa ebetumi akɔfa bisa asɛm aba na ɔse no ano bisa ɔbɛyɛ. no sɛ mehu no mehu no no ka kyerɛ bisa sɛ mehu no meka kyerɛ sɛ mete wɔn ne prɛko bi prɛko no ɛfisi ɛho no ebi nkawa no da ebi nneɛma ɛso na ɛbɛyɛ me fie no bisa no Ae bisa but sɛ sɛ ɔsɛ me fie. wakyiwadeɛ nso ɔse wohyia no foforɔ wokɔtɔ na watwitwa wama yɛatwitwa gyeene agu so na yɛde abaa wom na ade abrɛ no. Me me yɛn deɛ sɛ ɔyɛ yi n'adeɛ na me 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 si me me deɛ me nye nti efie ɔno mma hɔ ebi mma me fie ɛnso Kyerɛ sɛ ɔkɔtɔ adeɛ a a wokyi na wontɔ ma no. Ɔno na ɔsɛ ɛyɛ ɔbɛbi ɛyɛ ne ne kɔn dɔ ɛna na metɔ ma no nti mi ɛno ɛyɛ Ɛwɔ bi a wotɔ ma no deɛ neɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ ho adwuma ama no ayɛ yie nti ebia adwuma no deɛ nka wonni haw na mmom no mmɛmasɛm ne adeɛ no a wosusu sɛ bɛn mu no ɛna na wɔ haw. Mmɛmasɛm na ɛbɛn mu no ɛne na a wɔde me nam yɛ ne ɛho asɛm na ebi pie na ɛma awaregya yɛ ba. Na ɛyɛ point ɛwɔ nya awadeɛ deɛ but 15 years marriage without consummation Wontumi a na kɔ, na sɛ wode bɛbɔ atirimuɔden deɛ, deɛ nti na na wo ne no na? Mepakyɛw, na ɔyɛ mmaa asɛm. Mmaa asɛm de na ɔyɛ bi. Ɛna afei so ɔmaa me yareɛ because wobɛkɔ wo ne ne bɛrima bɛda na ɛbɛwie akyire no 3 days na wase nyinaa yɛ kuro. Ebi wɔ hɔ a mebi m'ase mu ɛma ɔsɔ ɛyi ne phone light ɛde bɛhwɛ busa me sɛ ɛyɛ akua wase ayɛ ni na wakɔtɔ aduro. Na ɔno ankasa kɔtɔ aduro, saa CB herbal foɔ aduro no, na wakɔtɔ bi abrɛ me sɛ mennom. Mɛnom ara, menom na agyae a, na wasan de aba. Ɛna meka sɛ ɔmeɛ nkɔ hospital. Eti ɔka sɛ ɔyɛ torofoɔ. Tobo tobo tobo, wo se berɛ no wase mu ɛkeka wo no yadeɛ no starte na ɔyɛ dɛn? Ɔsɔ ne phone light ɛma me ara meyi me ho ma ɔhwɛ ɛwɔ m'ase. Adɛn wɔkɔ ahayɔ wɔ mu? Mepakyɛw ɛno deɛ mentumi nkyerɛ ɛno a sɛ ɔpɛ sɛ ɔhwɛ sɛ ayɛ ayɛ kuru ana. Ɔsɔ ɛhwɛ sɛ ayɛ kuru ana owie a ɔsɛ busa mi sɛ eyi deɛ wase ayɛ ni. Ɛno ti na na ne ne na. Ɛno ti na na me ne ne na. Bɛrima na mepakyɛw wɔn anka kyerɛ sɛ wɔanya infection a wotumi sɔ ayi na wɔde. Wɔboa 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 ɛyɛ ne nua no abɔnten no wɔkɔfa ne bɛɛ fie hɔ no. Ɛne wɔn a wɔakɔ bisa no sɛ ne nnamfofoɔ a ɔfaa mu nyinaa ɛyɛ wɔn a wɔakɔ awareɛ agyae ɛyɛ ɛna ɛyɛ ne nnamfofoɔ ɛna ɛyɛ ne nnamfofoɔ. Sɛ ɛno deɛ ɛno deɛ ɛnfa ho o ko. Ah ɛnfa ho sɛ ɛne ɔno no bɔ saa nkurɔfoɔ no na ɔyare me deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ wɔ ɔma me sɛ wɔanya infection a memfoa so sɛ ɔbaa ne bɛrima bɛtena na wɔne maame ne onya maame ne onya ahwe ne onya ahwe na mepɛ sɛ ɔno no wanya bi pɛn. Mewura biribi atɛn. Me me nam wɔ me sɔfo maame yɛfrɛ no Mama Kate. Wɔte Russia Dansoman Russia. Asɛm no kɔɔ n'anim.